Nana drop of Nene. And you were original minister, his lordship, and Okaya Mora, and Papa Peace and we are not my love for our media. Say the kind of mammy and I, Papa, and anonymous, because it was money. No matter what be asked to say, and they so it's a Osito, Namuna, Matinata, that boy here. And some of that boy, I come back one night. That's a issue actually. She had more than also. Say, oh, that's not money now, but you did what so the woman or woman for a Cobasa, good to come. I say, and how the Amanda said, if you answer anybody up, you don't know who you be. Yes, I'm ready. Let's say, and I don't know when, you know, it's a 4 pound, Mamma Council, that is say, then I'm council for a plan. Try Nana's young mind, now, then I'm good mind. Sorry. Simaba ko na egaka se binum grau fibano baka yeba nanano yeba pregnanisa adolfo awora bono regional house of chiefs bibia ya kan sa mi oni America ya famous yan tiese Binu met baby. I am the first young Funubi. Sabambra, the dog of a man, the dog of a man. As one regional house of cheese. Obia, Obi-Wan baby, Babon a man, and when you are mine. You did true, you boo, you know, Yabavia, Yanni nipping in a back. You boo bear, Nippon of a baby. Never. Oko amamra chicken siata. Ochra and Impododo Bewo Ghana. Paramount chiefs. Paramount chief. Asandegre. B. Divisional chiefs. C. Sub-divisional chiefs. D. Adikrofo. And E. Other chiefs as recognized by the National House of Chiefs. Mrabia, you want to say, we are now your mind now. He makes a was, and I want to state here, without any doubt, say, Ghana can be any Ghana. Ghana, or my Obi did say, I am king, Ghana. And then am I in your Ghana? Bambuno. No, crying king. Nay, or there will be what you are. Walking up a so, Yako, no accident. Nasadia, I teach you so. Say, Obi, and your king Ghana, all the name, my name. I didn't see a man to it, Sabaman. Until your mind. We are the mind, and we are mine, and who did great mind? And the one region, your son will notice, and notice is hereby said. Obia, or Papa said, yet geographical region, that's the one region. Obia said, yet the young man say, why, yet she, Obia be, said, or your mind, young Jin Tumda, young Jin Tuma, because he said, yeah, you go down. I am another boy. About 3 years, I'm a big man about process. And yet, you're back here to the Villa. Even under system here, you get this happy as such an amount. Oh, we are good. Nipana, Bashanasino, Ba Assassin, and when Nipano Media. Yeah, indeed, Bobby, no, but the person that I was asking. Any problem? Umia, who are Bono region, I say, who should be Asia. You respect his idea. Any problem? No more. Say, Opa, say, who create the mind of a regional house of chiefs.
adeɛ bi amfire so yɛ ni mu no yɛ sanction da ɛno deɛ bɛkɔ ho ntɔkwa kɔsi sɛ Ghana ne nyinaa bɛkutu no ne biara fa na nyina ɔbɛkɔ enti yɛsɛ notice sɛ obi wɔ baabi na yɛ n'ade ne sɛ nananam bi bɛhyɛ yɛ nananom ase me encourage bɛ sɛ bɛnti bɛ ho bɛmmra me mmɔ baba nyina in the first place I want to tell that person or that authority only saa tumi ne sɛ wotumi yɛ saa deɛ na sɛ ɔwɔ saa tumi no na ɔyɛ a ɔbɛba abɛtoma Badu ɛntɔ so mmienu wɔ ha ɛne nananom ɔbɛhu sɛ dadeɛ bi ɛyɛ dɛ ɛkyɛ dadeɛ no asopa ɛnkyɛre asɛm te nti yɛbɛsrɛ abɔnɔfoɔ ahemfo wonnia ho sɛ bata sɛ wopɛ sɛ onyama nyina mabɛto fie ase yɛhwehwɛ na wosɛ bata sɛ woyɛ ma nyina yɛ bono regional house of chiefs yɛbɛ sampo so de ama awabɛyɛ ɔma nyina na mmom yɛmpɛ sɛ bi hyɛ bi ase na bi gyegye no bra bi ɔgyegye no me ɛnyɛ deɛ nkuraa nti saa asɛm na ɔyɛ me ntɔkwa mɛko bɛbɛbɛbɛbɛ yɛbɛbɔ no pɛpɛɛpɛ yɛka no sɛ awie na yɛde ewie yɛasɛm ne sɛ nananom ɔda roma na yɛ anigye no kankasa no ɔyɛ ayɛ tentene nso wɔmfa nkyɛn anigye a ɛwɔ mu sɛ yɛn nuanom mmienu yɛtumi to ndwuma ka ɛbɛka sɛ atadwe atadwe kowa nkyɛ sɛ nana wɔnkyihene ɔba ɔbɛtena na konwam nana kwadwomahene ɔbɛtena na konwam na yɛn nyinaa yɛne nananom yɛasomboroma ne amabono atumi akɔ so afei nkwato yɛmpeɛ so na boroma nte ase Ghana te ase da ho Nana Vice President, Nana, Regional Minister, and the other share message. I said, my demand is a I'm bringing it to our say, say, Ibra, Betty, na eso, say, register. In this summary, say, me, sir, or by him, I know your national House of Chiefs Oseade3yo Kumasi. You said nananom bi dum ahwa ko de ho ne da. Agyeman your friend Amma Kunadu is message. Or no necessary register regional House of Chiefs. Or no sorry that's it. That's good.